fashion, and good pharmaceutical. Ahenkan FM. This is the news. Pano sia abogana de shemai ya mobibia achima mwakwaba de ba ahenkan adiokru miensa echipo miensa kasafidie eswo ene aye memnda wo forisi obusume ne da etoso aduonu emienu afimpinu ane aduonu emiensa so ene obepiemu achim aboabo manya ye weyi yomunti ye ni abre papa anya asem ketwa ebusua wamadishia ato nyina so ne yemo wo bibia yakọ ene hyeden anupai ensama wodro asamufo asamukrogen ewo kwadwo apa newsroom no mesuma gimegwa matnase na baby ametie yi eye eno ekua afrankoma studios eno batampani studio na metia ensam no medimu nkyerɛkyerɛmu nyina da ebesomwo ne adimu akotin ebi ene se wa my Ghana futusanfo yasa na hene wade atodwa wa kyerɛ sɛ ɛtoɔ ɛnoa ne yɛde kukuru man yɛde pagya man ɛnso ba my Ghana mu adehye bie wa ma yɛ asobrakyɛ ɛtoɔ no wa muntua emusem abusua yɛde ɛba sanso ana wo pani anasɛmra hyɛ badwani a wɔno no wodi ne mrantensɛm ɛwɔ NDC amayɔkuo ne mo wade atodwa kyerɛ sɛ Professor Frimpong Boateng enkrata wade aba montenso no obi nim no wɔyɛ na adwen sɛ wɔbɛyɛ kataso muamuaso a wani akono wɔbɛma naso ayɛ ye pa anisum nsɛm abusua wobɛti ebiem wadokitani pani a wɔkɔlebu teaching hospital wade atodwa kyerɛ mu sɛ pempi suicide obi wɔ hɔ a wɔso wɔkɔgye ne kwafiri ne nsɛm wobɛyɛ asomesi watɔ na nanom wɔnsia do ɛba ne sɛn wakɔakɔsan no wɔn wɔse nipa ya wɔn yɛ sadeɛ no pesami kuminya suban ana ya wamo ɛda ne die abusua na no pai ya betre so busompo ne yakwa kopie mu ɛwɔ amai foforo mu nsɛm na ye tufa ye kwa kopie mu ɛwɔ ɛyɛ USA abrochimai ni mu ɛwɔ ana ye kwa kopie mu wɔ na ɛnɛyi amanebo afiriwa ɛba ɛkyerɛ mu sɛ ɛne ye kɔto batan pani ye wɔ USA abortion pill wagye atomo ɛmu nsɛm abusua wo beti bienti ya no wadi echi Abe Fontentan Kasia Neswo Facebook aya Ahenkan 93.3 FM utuwa na wa like wa share ye amofo front so enye bia hwe wa dwenkyere na ode egu abersem ye bekenkan ni nyina da ama wo afa YouTube live so ye demu ewo ho adwenkyere kro na fafa emai so 0594841044 0594841044 with the first way be yin maako sa agreka be sani awotro no ya kinkan ni sa pepepe eso de amawo anu payment so amaje penie ensem ne mudi mu nkyerɛkyerɛ mu nyina ta ebesom wo medin ene maame akua Janewa afei abusua ensem ne nkyerɛmu ani FM Abusia ye shansam na sia na ye shasia afri wa my Ghana asoya ye sikasam ehun kuntebu dinada esi wo mo stress wo eda wo mabamu wo mo na ne wo mo hwe atutu wa my Ghana ye sikasam anyina eyie wasoafo awadas asoya na no eye wonimonyamfo aka na wo fowiata enu nti wo ye futisanfo ye sa na hene wade atodwa wa kire se nche yo ana wokokopie mu e wo ye mrahye bedwafia mrahye bedwafo atena ase de wo mo nsa ekohye nkrata bi asia ani wo mu gituma wo mu kire se emra maako miense bie wose etimi gitumo na eno so babe ye mra babe ye tuo e wo man mu enti ye pe se tuo miensa ne ne ya je atumu a kye se eye adwuma mampani so de ne nsa ahyase enti tuo miensa ne ye betua e wo man mu na ensem yi ba monte so ani wo man Ghana ni mu adehye ya twenya no asisu a ye de mu nkyerɛkyerɛ mu wo bia kyerɛ na adwen eye kabi ma mi kabia ma mu enti no wo bia wo ho kwan
esu otimi ekire na adwen na enkyerechemu akwaso na penifo bi kire se aban yi ba ye fiti avempinu ani adunsia wo ba ye ene ye to sa ade chi ade sen wodi gu Ghana fo susum Ghana fo so sa enu ti wo mu kire mu se wo ba no wadi Ghana fo enam haw ani atiti mo bie enti bebre na kire se sa eto ne ke wo sa mampani hwe na watimi tititi bi so se ne be ya wo man mu emu ade hye so wo ho betimi ato wo mo ebi po kire se ne wo man Ghana sika nim sika sama to ba ha sika no hwehwe no kura ye hu ba bia wafa na sa bre na ne aban kan no wa na kise wade to oba wo kan no wa woso me ba beje to woso enti wo mo sra ban se eto to na doso wantete so na ensemi ba monten so ana woni monyamfo kan wo fori ata ye futu san for wade aba beto dwa wo kire mu sesansem no kure wane Ghana fo nya adwen anya de wo betimi ni Ghana fo so akoti benkro mu da ne enta wo ka ne sa se wo se eto ne dia ba na mom ye ka Ghana fo wa mutuato wo se wo man Ghana ye bebre ba ye wo man mu no wo mo wo mutuato ne se kitikiti bonga fia bi ana wo mu atuato no na wo mo wo mutua ne kura na bra ne so wo kwa kotua wo ba twetwe ne nyasi nyanya se beye asesi kan wode ebekom ne kasa ye mu ana wo kire se ana wo man yi ana wo hwe revenue to GDP a wo se wo fom ye panka wo se eto ye timitije no etimi mani muswa kokoju be sa wo hani chichemu eto no 20% so se ni nyina ne nko ana so wo bunu konta yi bi firi mu a eto ye je e wo man mu no aye wo ha enchichemu edu miensa na chese 13% pe ana ye je e wo man mu no wo se wo man susu ye sode ai dan ne da nyina ye primpumtuo dan ne da nyina ye pra ya sabia sa sika krona na ne ye de ekwakoye sa niema no enti se ye to wo man mu ne ye ya dwen se anya de ye betua eto de anya de a wo man so ebe kwankan woni monyamfo ake no fobiata eto ne nsem so ana wo kire se wono se ya de ba kwa chese eda na kuma so na ni so ade hunu ani se school feeding program sika ya di hyem no wo be hwe na ne sika na timi akosoro se ne be ya adisuafo wo mu so benya bibie die wo mu ni bia na na dedan kwa akufo ado ne MPP abanti wo metimi akopie mu onto aso suku awodo no wo mu so betimi akwo mano enti se wo kwa ne kata so na woda eno anu wadwen ho ekwan ye obefa so ama school feeding program ho sensem agina ne naso enumu anu wo kire se mampani na dedan kwa ene ne MPP aban wo mu ebo mu modin ye pase ni wo mu afemu die bia wo betimi age no wo behwe na ni wo mage ama o my Ghana susu yetimi atumpon enti wasre Ghana de hyesese ye koye kata so a ansa ne ye bedane ye hwe na yetimi mompa ye ma mu empenifuo se ne bia wo mu timu po wo mu hyehye ye nyina no wo betimi ade egu apon so na boa ama o my no atu empon. To ask is whether we shouldn't pay for what we consume. How much subsidy can you give in any area? But within the fund program is also like a doubling of resources we put into a livelihood and empowerment program. I'm looking to increase how much we put into school feeding to make sure that the vulnerable are also taken care of. But I think all of us need to pay our way for everything else that we do. Full cost recovery for tariffs, yeah, we should move towards that. At the same time, you protect the lower band so that you don't deny them water and electricity. We should be able to afford and use and pay for it. We should do that. What we have been doing since July, when we started discussions, I don't know that anything is going to change. I mean, we have to make sure that we keep increasing revenues. We have to make sure that expenditures that should not happen will not happen. And then we'll be able to cut our quote as I should be. Ahenkan FM. Abusiani aya woni monyamfo aken wo foriata wo my Ghana futu sign for ya sana hini yesika sem nyina da wano anesi ni sreso a esanso ada na bemu abusia ya toa ensam ne so wonsam fufuramu na watwi mu ana krata bia ba montin so enkrata no woni akwa ne sa ehyasie eye professor from Pomboaten kwabena kanidin ho wano na ne sa ehyasie ne watintintintim opani enka ne na kyesem eye asoye a wamo ehyehyehwe mpotamu mu nsensem so ne sase so na woda anim esetutunani na mom menteme wase yase bia kwaso nti ne to ase konya ya hwan ye front sa brede wonkita dibre abia
Abuja na woye tutreni ya wasanso da Interministerial Committee on Illegal Mining annual enu so sa di bre no so yaji afri ne nsem na se yaji afri ne nsem ni na wade nkrata ba chese nkrata no wade aba no wo kire se galamse aban ya na adwi se wo tu galamse ase no ene galamse nchese aban mu penifu ankasa na ne wamaje agira mu a wo mu tu galamse ni panti sa aban pese wo tu galamse ase dia na chese wono a krofo no wono wo mu nam no e wo se wo timisha na ne wo defe mu wo mu a wo mu tu galamse ni bie no na wa hyase afi wo na enkrata wade ba ya ne kura wo bubo din bi o ene epo ye mantem rahye bedwafo bebria wo mu wa ha wo mu din so apia mu bia busia enya nsam ketua me ne wo kase emi mu aso ya hiye pa chese wo ma hyase edi mu nkyerɛkyerɛ mu ba wo mu kyerɛkyerɛ mu wo mu din ba ya ne register no wo hu ni din pe no wa kyerɛm ne entia ma ne din ebe mu na ne wo de mu kyerɛkyerɛ mu nyina atodwa penifo a wodro na ana wo mo eso hyase na ranking member akopia mu e wa mrahye bedwafia abedwaku a ya pa wo ese anyina mahoten ene fom agudie so wo mu so ndefe mu na ne wo mu hwehwɛ mu waka ho bie ayo woni monyamfo John Jinapo wanu so din sama wodro aba betudwa wo kyerɛm se sa illegal mining galamse ane kwa ya di nyina no woni otu o afiri ni afiri aban mu penifo ne ne wo magye agyerem na te wo mu tu galamse no enti wo se enkrata Professor Frempong Boateng ade aba monten so no wo mu din apia mu bia ne wo sama pani hwɛ ne watimi tena se asotwe efata no etimi ekɔ ema wo mo na ne nkasem na wa kyerɛ se empepi no nkrata bi se ba monten so a ne ya de wada defe saa fe ebewi akyire no ye hu bebi ankrata ne kokosi ye bebi an onante koye kuranya de ebetimi ehu ne nti wa kyerɛ se nkrata ya aba monten so no wa wunim a wo be ya waje se wukita tumi ti wudi utumi ba be ye katasumu amu aso no wa mu andi se amayoko ni abedwaku a ya pa wo mo ese enyirama hoten ani fom agudie ensase wo mu hwe so no wo so ni akona ne wo mu so wo mu no be fe su ye pa ebisam krata ba monten so no wase wei aya ban nani so ade hunu ese galamse ebetimi atu ase enti krata na ba monten so ni mudin kra abeba no ni nyina ya okuni bia enti wo mu hwe na sese edin a wodo apia wan krata ni mu no yetimi atwe wo maso ne de wo magina mra na no a ekwan bia so galamse na aban atu ase o woni monyamfo John Jinapo etrone semso ana wo chem se wo mu dom kuma no wo mani abre pa sa krodom le ni bre a ensoja aka soja pa ka Ghana fo be se wo mani abre epa ye wo mrahye bedwafie wa sansem ya benya de wo mo betena se ayehwe han ama nsem no wo ma wada ne bia wo se kwan bia so yetimi di wo mo wo mudin apie mu no ekokko gina emra na no na galamse ye kwa ne kwan ye den no ne wo mu nimfa ho ane nam so ama wo mudin ebepie Professor Frempong Boateng enkrata report wode ba monten so no wo bia susu edi na no din sam atudwa enti wo be ka wo de na se emfa kwan mu a na ne emra no so atimi ni wadi ye panti wo kire se enkrata ya ba monten so no wo mu NDC amayoko no wo mani abre se kwan bia so no wo behwe na wo mu di ye enso atimi atu ye. I'm only surprised at the extent of growth and the level of complexity coming from no less a place than the presidency. And this is not coming from no mean a person than a former cabinet minister who chaired the interministerial committee. So this is a very, very serious allegation. And we, on the minority, would escalate this matter no matter what. We cannot allow this level of impunity, this level of gross disregard to our national laws to continue. This is most unfortunate, and any attempt to sweep it under the carpet will not wash. This is a very serious matter. It tells you why we are failing as a country to deal with these menace. It means that the commitment is not there. It is just mere talk. It is rhetoric, and that this government is not showing the capacity, the willingness, the desire, and the seriousness to tackle this. Ahenkan FM. Abusiani aya woni monyamfo John Jinapo abedwaku ayapa wom ewo mrahye bedwafia wamo hwe ensase ene enyinam ahoden nsensem so no wo ya ranking member na chese committee no woka eho abie ya transam ne so ewo ensam fufuro mu
na community psychiatrist nurse at se wo Kolebu teaching hospital wo bɔ ne ho modin ye pa ba na adwemu enhyehyemu a wo bɔ ne ho emodin ye pa na wode atodwa e kire se mpempi suicide ye ekoso no ebra so se o man yetimi tena se ne yeso ano doctor ne din da ne so ene Francis Yeboa ne nkasa yemu an wo kire se wo bi wo man mu a wo twa ne ho antwa benku menko ni fe enko entini abia ne se wono ansa begina ne nkwa waje efri ni 17 pempi no ewobati aso obi akwa ne ho akonfo wato na nanam ewo siedo wade atodwa wa kire se sa ne ya ani suban no eya emfa kwemu empo wamu aya suicide wamu ye bie no ekwan bi suban ya wamu eda ne die no eye pesami nkuminya suban ne enti a wakasa an wa kire se eso obi kwakose ne ho anase obi gine nkwa efri ni sama woni akone de wokọ wato na nanam ewo siedo afei abusua waka wechire no wamu na de wamu ba bedi arewo wamu ba bedi apinisie abusua na mane ateneten yesa wo moso abusua we ne wamu ba kwakọhye no akonfu no abusua we ne wamu ba wano age ne krankwa efri ne sem wase akobasa eya na eha abusua no entimi ma abusua ne krampo wamu ntimi enkwa enkan tumpon enti wase obesre pa sa ansa na adwin bi baba wotinim asa suicide kokọ committee bie adwin bi baba wotim sa wankasa wokra enkwa atwedi ampon de kire wo no kwana kwati free won sam no wase eya na wadwin wabusua eho wadwin posese wokwa abusua ne nyebe ne wamu ebefemu wo kọ no abusua ne bi wo fia ye betimi so apẹ okrabia wase eya mani nyina emra wadwin na dwin wabusua ne ho ansakura na ne wo betu anamo bi atesasa wonso watimi akwa akotuo ne nkasa yemu an wo kire se wane de wagidi o se wiase ewe wo kọ wo haw ne atiti mu bie na suicide wo kọ ye bi kokumu ho a eno ne nkire se wo haw na wo dam no wo so anu o bebi a wo kọ no so eho aden eho ahye pa enti ka betimi na ka be yi a emfa wo ne wo haw ne atiti a wo nam no ewo se utimi tena se abusua wo utimi ni wabusua atwetwe nkomo na sa wo haw no mutimi aso ano na sa pansa wo betena se na wadwen wo se wo kọ akwaje wo nkwa efri wo samo suicide no watimi akwakoye bie no wo se eye pesaminkuminya emwa ema abusua enkonkan emwa ema wo man Ghana entu empon. These are the things that happen that runs through the heads of people that commit suicide. In other ways, we say that they are sometimes also being selfish. The issue is that when you commit suicide, there are a lot of dreadful things that happens at your back. When one person commits suicide, it puts about almost 200 people in an uncomfortable state because victims that commit suicide realize that the whole family now have this feeling of guilt and shame. There is this uncomfortable feeling around them. So if you have that mindset of committing suicide, you should always think of the people that you are living with them because you put them in a state where it is very uncomfortable, and these are the things that we need to actually look out for. They have a whole lot of things that sometimes people that commit suicide talks about, but my concern in the community. So when a person commits suicide and you get engagement with the family members, you realize that the person is dead and gone, but the issues left behind are things that honestly you could find out that is really draining the entire family. So if someone commits suicide, you should always think of your back. Dying is not just the solution. You leave and untouched issues that can remain in the family for years. Ahenkan FM. Abusiani aye Dr. Francis Yeboa wodini mrantisem ewo Kolebu Teaching Hospital in Krampumpuni Mantemo as a community psychiatry nurse na wakasa ewie ye no ana Dr. Abigail Harden wono wukopie mu ewo Kolebu Teaching Hospital wa eye Department of Psychiatry wa ana wono so edini mrantisem ma minsu de tudwa wo kire se empepi suicide ye kwaso no wo be hwehwem na ye sikasam obi wo wa deka wontimi ntua wakafo dan ne ye dan ne santino na waje ne nkwa afiri ne samu ba sika na bi ni wo efun susu de edi bim wontimi nkwa dan ne ka etwo se pempi no eya na enam sikasam ana ma de hye bi wo mo ankasa gina na wo mo je wo mo krankwa afiri wo mo sam na ne kasa yemu an wo kire se wo besra pass abusua eya na simpempi suicide ne ekoso ewo ho no eya na abusua ne so enkwa eda ensademo enti wabesre pa asa abusua ne bra so se wo maimu yetimi kika ye hu bomuo na ye dididi ye hu komo se ne be ya wo bi na mo haw ani atiti mu bia ne abusua yankasa so ye betimi ehu ni ntem na sa ensem no yetimi apene poma sibre.
particular instance where I had a young man who aged university age man, and he thought that by ending it all, he wouldn't be a burden to his family because they wouldn't have to pay fees for him to attend school. Because of this challenge in the family, his parents were arguing all the time. It affected the relationship between his family, his siblings. His younger siblings also had challenges because parents had to pay for his fees. How were they going to pay for their fees as well? They are all in school, but he's going to university. So he thought, well, look, if I end it all, my parents wouldn't be fighting anymore. My siblings will have money. They can look after them. So let me just end everything and go so that everything will be peaceful. That's the thoughts that were going through his mind. Ahenkan FM. Abusiani aye Dr. Abigail Haden wawa Kolebu Teaching Hospital Department of Psychiatry ewa ana wodini mrante SM abusiani nyina ne nsemi na wadwenkyere mienu miense bi eba ye no yemfa entwaso ne ye wi a ye tufa ye free wa man kan akwa mu ewa USA abrochiman ni mu sei santanye ene ewa na meko na ensema ebubo free wa ba ne ye court bi kire se abortion waje atumunti no abortion ro wa makwan se USA man ni mo ye nton a enye asem ketwe mu sam ya de ba ne mom ye fa wadwenkyere so ba kumienu bi entwa esuo Entino Facebook ana mewe Fidel Edifitadi kwesimintin ana wodiaba wasi good morning yenso ya Josepa na wasi ene wo my Ghana wo hwese ne adehye bi ekere wo madwen ane wo monkasa na utimi usa dodo na etai doctor efriye akoto echi wano ana ne wo mo pese wotimi gina esa frankatufo ema NPP amayokuo no na wo wogidie se wogina wo betimi adi nkunim susu dia na chese wo my Ghana wo hawni atete ya na mu no eno anane etu atwade se wo panini kuayo wakodari wo mu pa wo man su fapem nyina da ejina kuayo eso ntie mana kwanya na ne kuayo ebe kwankan ama my Ghana yeso ye hu atimi atwenti wo se Ghana for wasre asisi epe wo man kan kope wo man amamu ye dia eye doctor owusu afriye akoto wonu anane 2024 wo panima abosome ne de toso enso wo se ye kokromutie ekotintim Emmanuel Fidel dia wote eba ye no Robert Edu ediaba wo se wo hwe kasene live every ayensu do no wo de aba no wo chese wo hwe every ayensu ado enti Robert to edia wode eba ye no na wo di freya commander Edna na wode ne die aba 2 p.m. Blessed Sun Asante Mampom while my nyanu mu mizumi fo nyina happy Eid Mubarak wati nyame ensha mo papa panin kankan ane na busua wamo ewo bupe no ewo savannah mantem emu wa mama happy Eid Mubarak tino ne dia wode eba ye no Master Planner Junior aka Kentampo BMW wasi Kentampo Bawumia Mastwin Master Planner ne de sisi ade mekai pa me de atumitrim enti mi hu ya na maboso ama Master Planner se wo ma yenwanu mu misrimi fo nyina happy Eid Mubarak ne bom wasi happy birthday enko Emma the finest nutritionist Awula to Mohammed LC Ahenkan suenia no working Tampo College of Health and Well-being woman happy birthday wasinya kupon enhira na wonto ni super engune so Prince Boateng adiaba wasi good morning wo hwe gatuso wasi wo hwe Kasiebo ne live every achim apedwa wasi na nura ni birthday enti Prince Boateng ya mafo ya ma happy birthday twedi ampo wonhira na wonto ni super enso engu wosuo na Jemfi asa good morning Ghana Nana Jemfi edifukodi na watiaba wase NPP delegate no abrane so no wamo koto aba wamo ntoma doctor owusu afriye akoto wonu a ana betimi de wo man yi atu empon wonu a ana bema wo man kanko ejina brane ti yekoto aba na esi ahene ni etu ahene wamo NPP amayoko num no wamo nto aba na emma doctor owusu afriye akoto afei abusuya ya to asem ne so ne atufa akwa akopie mu ewo bi man eso Ahenkan FM. Edem abusuya ye kopie mu obi man eso ne de ni kire mu
ewo kwesi broni koko kromu USA abrochima mu santayewo ana ye kwa kopie mu ewo hɔ na ye USA court ba time penny to US Supreme Court ana ne wade enkrata hoto aba Mountain so a wɔkyerɛ mu sɛ court no akɔ asetna mane kyese abortion pill a nwura yɛde ɛyɛ abortion no wɔmaje atumu ama kwan ɛsɛ ne pharmacy ahodo ɛwɔ ɛyɛ US man mu nyina no wobia so betimi atombie na enkrata yi ansa na bɛba Mountain so no na kyese enkrata bi kura so ɛdi kan aba Mountain so na ne district court baako ana wɔde taboa ɛto saa enuro ni so a wɔkyɛ sɛ ɛnya ade a wɔbɛma kwai ama kyese nuro no yɛtimi atɔn no ɛwɔ US Mountain so ɛne ɛho kratasɛm nyina ɛba Mountain so na ɛnam so mpanimfoɔ bi esɔre yɛ ɛtabiri nsɛm no di kokopie mu ɛwɔ court na kyese wɔn ɛtena seɛ na ne wɔn hwɛ abortion pill yɛ nuro yɛ yɛde yɛ abortion no na kyese ɛyɛ Food and Drugs Administration ɛwɔ US man mu wɔn agye atum a wɔn stamp ɛso esisi ho ɛntina ne sadeɛ wɔ sɛ wɔn timi ma mmarama ho kwan na wɔn timi ɛtɔn na enkrata ne mu nsɛm na wɔkyerɛ sɛ sɛ dɔ yi kura no Food and Drug Administration wɔn gye tu mu ɛwɔ US man mu akyɛ yɛ pa bi esɛmfishia no aduonu mmiɛnsa ɛntɛm ne 23 years ni a wɔn agye tu mu ɛso akɔkɔ basa ne okopie mu pharmacy awoto a ɛwɔ US man mu a wɔn tɔndua na na sɛ wɔn di sie wɔn de wɔn ho ɛtetetete saa court no akɔ asetna ɛne enura fie da ya na te wɔkɔ ya wɔkyɛm sɛ wɔse wɔn mutimi ɛma ho kwan sɛne ne Food and Drugs Administration ɛno wɔ US man mu wɔn atimi agye aduro na tum ɛde wɔn stamp ato ho kwan adeɛ ɛwɔ sɛ emra no susu atimi ma ho kwan sɛne be ya ɛne ne wɔn ɛbɛtɔn a emra no ɛntikyiri wɔ bia na wɔde sansɛmi atu twa awie yɛ no ɛne ne court mienu wɔn susɔle ya wɔn kyerɛ sɛ saa hyehyɛ yɛ no nyate a wɔn ne court ba tampani a ɛwɔ Supreme ɛwɔ ɛyɛ US man mu ɛyɛ adwinti wɔn bɛsɛsɛ nka judgefoɔ no wɔn hwɛ na ne wɔn ntimi ɛnane da ne nsɛm na wɔn ka bia ɛnya de ekoko siga ɛne wɔkyerɛ na adwen na kyerɛ wei soso ɛtimi akyerɛ na adwen enti wɔn kyerɛkyerɛ wɔn adwen awie yɛ na court ɛkyerɛ mu ɛsɛ enuro ne wɔsɛ kwan bia soɔ yɛtimi ɛma ayɛ doctorfoɔ ɛne wɔn a wɔn tontɔn nuro ɛwɔ US Mountain soɔ no ɛmra ne timi ma wɔn kwan na kyerɛ wɔn so ɛtimi ɛtɔ weduro no na adwen yɛ wɔn ɛka wɔsɛm no ɛne wɔn kyerɛ mu sɛ yɛ abortion pill wɔ ne mom ɛdin yɛ da so ɛyɛ megabon nti wɔsɛ kwan bia so no wɔtumi ɛma kwan na sɛ wɔn so ɛtɔn bie na ɛnam so ɛma Justice Department a wɔn ɛdan yɛ President Joe Biden wɔn nso so de atodwe kyɛm sɛ kwan bia so no ɛnya de a wɔn so ɛpere so nti no wɔn atwerɛ nkrataa tententen a wɔn so ɛde akɔma US ɛyɛ court ba tampani ɛsɛ wɔn tena se na ne susu yɛ ne tirimu po a wɔde aba Mountain so no wɔn sa ɛndane ne na se ne ɛnkanam na saa eduro no taboɔ ɛda so no wɔn nso ɛmfa taboɔ ne ɛnto so wɔkyɛ sɛ wɔn de taboɔ ne to so kora na ɛbɔ adehyia ho ban yo ne titiriw ɛne mma ne nkɔda wɔsɛ ɛbɔ obia ɛho ban enti sɛ ne enura da kɔte na se a wɔn gye tum no wɔn nso so asa so atwerɛ nkrataa ɛnɛ de ɛkyerɛ sɛ court no wɔn sakyera nadwen abusia ye gyina wei so na anopa no sia kase asamufoɔ ɛsɛ mu ɛde ma yɛn se yɛ mekenkan ne yɛde ne nyinaa asi me producer wɔtena afidie n'akyire echinchim na fruma ɛma me Facebook live YouTube live wɔde me atumo aye Mr. Billy technician on duty and one wanksa ana waji atumu wo pe mu nankasa na ne wote akire wo chinchin medi bibia so atumu me so ameje penia me bekinkan kase ne metin ane maame akia Janewa Kasiebo na si yesi hachia mu pi ye mamumo ni tie